Yo, I have phone here for Mama Quaba and Nancy School more. Me de Rocky, and I'm awful. And then me de a big body soon a toss do back, and I'm de brewo. A mummy uncle, my seer so, then call her dear who just wo. A big body soon a toss on son, I have friend of Tontontino. Because I have phony be a bomb me queer do say a baby no be or me booya mammy ye. Bear na ọchịka krani na me no ya behyehyɛ baako ehu sɛ namfo nsuo ni baabi a ɛnɛ nso menya adagye kakra sɛ me de baako na ɛka ho no me de ba bɛsɔsɔ ama sɛ empani sɛ be agyanan to aso na ekum wansrampo bi ɛna me nso me sɛ ansa na agyanan to aso bekum wansrampo bi na efiri na edi kan no nti mummi anhwɛ ɛbɛbɛ na mebu ye a mebu tin ye baako me de tenten na me de bu bɛ no a me bɛkyerɛkyerɛ mu ɛnɛ deɛ no a me ba bɛhyehyɛ no ɛno no mebu ni sɛ ɛbra a yɛkekare fie no na yɛkekare ma dampa ana nkurɔfoɔ no se daabi na saa ɛbɛ no ɛyɛ ɛbra a yɛkeka ma fun no na yɛkeka ma dampa na ɛbɛ bebree wɔ hɔ nom a na ɛsesɛ ɛbɛ bebree sesɛ ɛbɛ bi te sɛ yɛmfa ne sɛ ɛbra a ɔpani kosi dada ɔne ɔfia dada ɔmkɔhyia ɔda ho a ɔmo ana no na efira dada sɛm sɛ ɛbɛ wei wote a na yɛ ɛnamfoɔ asɛm na emom sɛ ɔte sɛ ɛbra a sudan da ɛne brɛda ɛkɔhyia ɔda ho a ɔmo ana no na efira dada sɛm ɛbɛ wei wote a na yɛ atamfo baako enya ne nyɔnko a ɔde ne bɛyɛ abɛnkwan enti no ɛbɛ ne bio a ɛsɛ paa nso no nase kyerɛ no enya de korɔ ɛbɛ bi wɔ nso a yaka bom ɛbɛ mienu ne yaka bom baako ebi te sɛ obɛti bɛbi ɛsɛ akyekyedeɛ pɛ ne mogya dodoɔ a akyekyedeɛ ɔmpɛ ne mogya dodoɔ akɔ baabi a saa ɛbɛ no ɛda ɛsɛm no menim nyinaa ɛbɛhye bɛ no si hɔ nom ne ahohoro no ho nyinaa no ho amfi a ne awɔ no pa ne aka ho na no ho atɔ no na emom ne ɛde baeɛ no ɛne sɛ nea me de nam no ɛyɛ ɛbrɛ a yɛkekare fie no na yɛkekare ma adampa na saa baako no a ɛbrɛ a yɛkeka ma fun no na yɛkeka ma adampa no ɛno me nua baako ɔno de waben wɔ mu paa waben ɛwɔ ɛbɛ mu a amammerɛ mpanimfoɔ ato ne din sɛ abɛbuo mu ɔsahene ne din na ɔmo de asɔreba no asɔ so nti abɛbuo mu ɔsahene asɔreba yɛduru afikyerɛ hɔ nom a mede ɛkwan a wobɛfa so a wobɛkɔ n'aso yɛ so no mede bɛba bɛto dwa ama wo apɛ sɛ wokɔkɔtie ne nsɛm no mi no wabɛn paa na nso akɔ akɔtie bi na emom no ɛnɛ deɛ yi yɛmfa ne sɛ ɔpanin bi a ɔpɛ sɛ osi ne dan ɛno nti wakɔ akɔtɔ anaasɛ ɔwɔ n'asase a ɔba bɛsi dan no wɔ so nti ɔno ankasa akɔfa apaafoɔ a ɔmo ba bɛsi dan no obiara ɔbɛyɛ dan no ho adwuma biara nti ɔno ara de abaa asensan fam wɔ sɛ sei na ɔpɛ ne dan no mohwɛ ahase a mbɛhu sɛ biribi sensan ano mo nti efiri hɔ no na wasan na kyɛ sɛ apaafoɔ no ɛde nnua sisi akyerɛ sɛ ha sei na ɔpɛ no wase sei na mepɛ no na afei na ɔmo de nhoma susom nti efiri aseɛ bɔ ne nyinaa ne aseɛ ba ne nyinaa ne yɛkekare efie no nti ɛbrɛ a yɛkekare fie na yɛkekare ma adan pa a ɛɛba mu nti ese ɔmo de ahoma ahyehyɛ ahu sɛ sei pɛpɛɛpɛ na yɛpɛ no na afei ɔmo ahyɛ aseɛ asi ɛdan no na ɛbrɛ a efie bi wɔ hɔ nom a tete dan no anaasɛ kane no na efie bi wɔ hɔ nom a yɛde mpampuro ne babadua na ne yɛde sie nti ɛsono sɛ ne obiara si ne deɛ na emom na nti na yɛkekare na kyɛ sɛ yɛyɛ efie a adan a ɛba mu
Nti no te sɛ bi a wakyerɛ dan no ha sɛ wo ha no bɛ sɛ ha no ha de nnuane bi gu ha no yɛbɛda ha sɛ ha no yɛbɛdware ha sɛ ha no adwae ha no sɛ ha sɛ adwae ha no yɛbɛyɛ mmoa ha no yɛde nnuane bɛgu ha sɛ ha yɛ mfikyidan megidi sɛ wotaa te sɛ ɔbaa bi kɔ afikyire sɛ bi ɔbaa bi bu ne nsa na ɛsɛ ɔkɔ afikyire kane no na ɔbaa ebu ne nsa na yɛma no kɔ afikyire a na afikyidan sɛ no akɔ akɔhyɛ hɔ no ɔyɛ ma no mfa ne nsa nkeka nnuane wɔ fie sɛ mo nim na mepa kyerɛ no wei ɛnka neɛ baeɛ no ho ɛnka neɛ baa sɛ yɛba bɛsua no ho na mmom no mpampa ne mmaa baamu no ɛka ne die no ho ɛno nti na mede maka wei aka ho no saa berɛ yɛka ho na mmom no ɛnka ho mede ɛyɛ ntosoɔ ne maa ho nti mede akyɛw nti fa enti no abaayewa bi yɛ fie wayɛ adeɛ wano anuane wɔyɛ se na akosua yɛ se na ama yɛ se na ho ne yɛ se na ɔsɛ ne de bia me nko ana me no aduane me nko ana me kɔ nso me nko ana me yɛ se me nko ana me si no ma na ɔnana no a ɔne ne tie na anaasɛ ɔmaame no ɔne ne tie no ka kyerɛ sɛ akosua ɛbra a yɛkeka fie no yɛkeka madan pa sɛ ɛbra yɛtetew no nteteyɛ mu no nkwara brɛ mu teteyɛ mu no ne yɛtetew ma wodaakye wawale mu wobɛyɛ na ɔbaa bi kora wɔ hɔ nom a onimu wei sɛ aduane bi wɔ hɔ nom a te sɛ yɛmfa ne sɛ ɛnkamfoɔ ebi a ɔbarima bi ɔkɔ kurom ɔhu nkamfoɔ watɔ de aba fie sɛ ne yere adeɛ kye a ɛno na obɛdi ɔkyena na ebi a wakɔ akɔdwa n'anum nso kakra wɔ ne nam fofoɔ mu ɛsɛ ɛnɛ deɛ medi nkamfoɔ na damfo bi a ɔno nso ne kɔn dɔ ne medi wakyi akɔ na afei ɔba bɛduru fie a nkamfoɔ no ɔbaa n'ano ano kama afei obi apotonso yi so a ɛnyɛ apotonso ɛyɛ nkontomire a yɛakye mu de atie gya ne akatoa no mu nyinaa akye de koobi kura san atwi mu aka ho meme mo deɛ mente sɛ yɛde nkamfoɔ di wei sɛ nkontomire da nanso ɛda meba bɛka nkwan bi ho asɛm ɛma yɛse saa nkwan no kora sɛ yɛato ne din sɛ yɛfrɛ no zoo so sɛ kyɛ gye to me hɔ wadi na ama adeɛ sɛ megye sɛ nkurɔfoɔ di nkamfoɔ ne kontomire abɔ mu megye sɛ nkurɔfoɔ di mimi sɛ mi so anam yɛ nsamɔne no masɛm basabasa te sɛ horo sapɔ nti no na abaa nso ntimi me nti duru baabi no na me papa hu sɛ abaa ntumi me no na afei ɔmame adanko sɛ bɛyɛ a me nsamɔne ne ma maturukura asɛm ne gyae duru baabi na ne nyinaa na ntumi me nti no afei ne yɛde anansesɛm ne atosɛm bi a ɛtumi hunahuna akɔlaa ma ne yam hyehye no ɛno na yɛde yɛka kyerɛ me ɛno nti no maame nso mesua no ma bebree wɔ mu so wahu nti ɛno no nti saa na ɛbɛ ne teɛ ɛsɛ ɛbrɛ a yɛrekare fie no na yɛkekare ma adan pa pia mom yɛnkɔ afikyire hɔ nom yɛnkɔ nkɔhwɛ asɛm a ɛwɔ hɔ nom nso ɛwie mema mo akɔ a babiem ɛwɔ afikyire ase afi ne ɛkɔ na wieɛ sesei yɛwɔ ɔpanima mu a ɛyɛ bosome a ɛtɔ so 12 no nti wei koraa no kamɛma wɔ afihyia pa na mmom no adan ne yɛdeɛ ɛnka sɛ mema wo bronya nigye anaasɛ mema bronya nigye pa na afei ne yɛde afihyia pa no asɔ so bi adaakye bi yɛbɛtumi aka saa ɛsɛ mema bronya nigye pa nti ɛnɛ mehyɛ ase aka mema mo bronya nigye pa o mesan mema mo afihyia pa saa berɛ yi mekaa sɛ mede ɔsahene asɔreba kwan a wɔbɛfa so a wobɛtumi akɔ n'asɛe so no sɛ wɔhwehwɛ no YouTube a ne din no ɛyɛ Park TV GH ɛna sɛ wɔhwehwɛ no ɛwɔ TikTok nso so a
asɔre bɛnnie sima ho ɛna me nso sɛ na mu nim me no ebere bia sɛ ɔhwehwɛ me a na nso kɔ YouTube a ɛyɛ Rocky Z1 Rocky Z baako pɛ obi ka ho a na kɛsɛ on de ko wi din no so ho enti no wopɛ sɛ woyɛ audio nso brɛ me a na enie wabobɔ we say no wɔ YouTube we say wabobɔ no wɔ WhatsApp na de abrɛ me we say deɛ YouTube no akɔhwɛ me wɔ no mo mma mo nyinaa pia mma mo nyinaa fihyia pa biom